Theophilus Anani, so open the best media school in Ghana there, and a too much multimedia college. If we say a band equipment apapa, a chair for a quadro ewadisium, any air conditioned room there, a band media law, advertising, camera handling, and marketing there. And then a location or a coffee bad junction. Fanamba ne boasio, na wankasa frɛ. Na obi andada wa na memo bi nkasa me frama. Wankasa frɛ, abati bi. For your mama kwaba ever too much GHS for mom is a dada, ever too much GHS so and summer a chayan she a nebusu AC ever memu and a dada a wabano never somo ever hand muse notin a dia some say must subscribe as I do in a umpire I am. And then a summer above PMU or a year a half for a north southeast district just a community be a war friend pro I war Ashanti region one no I send me a copy of say akonfo ebia akwamukafo ibi omo ana just omakoto ahye okada riders ibi won so okada so de for commercial business into na mote business no so mote mo bike no so a ene obefro no age kakra efu ho na sika kakra ma papa yetima boaboa ama no ho no akwamukafo yi ana akokopie mu ahye papa no so ate se omaburu papa no asanso age ni motorbike ni phone ekura no masanso ade sika otumi egada that day na imagine na every nesem omo wie ya de say omo hu say bibia asa de sanyama na aka no antimi anso omo ntemfo nti omo nam so esanso eku papa na ya every oti asafo asa ase so amenemo kase na awahoro sem ne say enko wie echi no enkofo we ekopie mu ewo kroma te say omo yamade say omo wie ya papa na wie nti omo dwane every ohonoma fofie anto aka ana ka kese ebo nkofu ije so mo so omote motorbike no so motorbike na no mu wi njo mu wi na sa motorbike na ana omote na so ana je so mu ya madu so omu dwane efri ohonomo emu na ana ka ebo mranti wo ya je se me no ka say omu nyina omato na nanomo ewo ensiado amrobes no ana make am one se mo nyina ato na nanomo ewo ensiado omo nam miensa report be piem no say amrobes nyina na miensa ana ka no ebo mo na gidi onipambro ana say asafo no mo wo no won say accident si dia ene ankofo mo wo no mo be try say omeboaboa say na ebetimi dem save the lives of the people involved in the accident and I'm so and ankofo press on where the omeboaboa no and I'm afraid police force say who be yan so mo so omo do omo ma be shame because accident is here omo as so mo ba ho omo no ma be take care of anything that goes on omo no need investigations about there about to edwa na police for ebe pm an so mo hwehwehwe mrante wa no eho and omo na so mo hu say sankofu miense nyina yi ase etuo ehwehwehwe mo ho na ba ko de be pm so ba ko de ono wewu opra ye pa nko ontimi enye no hwehwe enti police for ehwehwehwe etuo ewo mo hu say etuo na say ya tutututu etuo no nti omo bisa ba ko na nka otiase no questions kakra ehia no so no okada ma no omepra ni ye pa no police phone be bia abrante no eda nke be na so ma police phone etimi akwakwa de ahwehwe abrante no etwa akwan na abra moto no nya accident no enkwafo na ewa around no moto no nto munim nipa ne dia nto betimi bo so say moto e die osimesi e dia wo ade ode anwa enkwafo yi anam ene na se nipa no efre osime nipa yi motorbike na say rider no ona na nkasa ofre ye no busuafo ni bi ne ye onim no na te say mami ebe pie mu wo ha na ye mhwehwea ne say bia ne kunu ana accident yi aka na te say wo wi obepie mu wo ha eye ne kunu ana da ho ye bisa nsem no so bisa ya police fo a ye twema te say ne kunu no wewu te say nkrofo ye ana ku no ana akwakoye arobosem pa epie mu ewo brepro ewo Ashanti region me no kase na te say ade me no kase nkrofo a omodo mami ene ne busuafo enia na akokopie mu ewo ebusuafi te say omode omu sympathy kase na ema ebusuafo na do for say ade mo nim say ya police for money abre akonfo pa asu ye pa na we die akwakoye asem there ama afofo dodo na asem
sisi ade die wonim se wokɔ bɔkro no de asa police fo kra anyone de dia wotumu se nyankopɔn nkasa no nibu afu ɛwɔ se na niema ɛkɔso ɛwɔ ye man Ghana mu ane se imrante wankanka adwuma pi ebu amanfo timi start business kakra no moti bi nya bibi kakra ehwama no obi wɔ ha ne dia ne se kakra obedi obenya bebi ada ene ne kakra obɛhye na no ano no ensususo abramrante wei eni bre omonkɔpre omo de enye bi emfa nye emma omobusuafa na boso omusu etimi nye bi emmomo ensususo eni bre nti no dwumadi a omudi ɛwɔ ɛyɛ ɔmanmunti utumu se Ghana nyankopɔn ebu efu ɛyɛ nkɔfu ipa ente ne sa police fo ankasa ensa ankawa ene na nyankopɔn ankasa ene omo ebedele nti ene ne amanfo ni adepam ɛwɔ se na enyema ɛkɔye ema ɛyɛ amrobesa miense ya omunya akohua ɛwɔ brɛpro honomo na adofo me kai mo se ye papa ɛyɛ dampare ni abre ene papa ɛwɔ akronfo ɛso ye papa de wabedi ɔhye ɛyɛ Ghana fo ni na nkran se akronfo mapedi omo ɛwɔ ɛyɛ ɔmamu no omunya akomatɔyem because wabedi obe make sure se sankofo ni na obe sisi omo ni na enso ni nyina echi no ye se nyansa wo we eni nipa ba akofo esuemu ɛyɛ na mo de madwentre ɛfa konya munim se a police for ebetimi afaso omonam so a ebetimi aboa na afa se akronfo yentimi ensi omo kwan kra ebetimi aso ɛyɛ ano ɛwɔ ɛyɛ oman Ghana mu mo de adwenkyene nia enso me ɛwɔ comment section mo no say ya stories no echi papa yentamafo ebehu pa na me kai mo se ene no first time wa bebe kan yensa ɛwɔ channel yi so a na wa subscribe ama ye owi a we mia notification bell so na de bia da no ye post ɛyɛ video bi ɛwɔ too much GH won so betimi enya kwan ehu ne akoso ɛwɔ memu ani wiase mo afa na nyina me amede enense bi ebeso mo medi ene ekiabroni da se ne besa so esua bi makram